was 0554480062 0554480062. Now on this I make game ba keke ya me wo ho me ni janu manunko why janu manunko me din everyone mu kan o tena se no de nyama ensem a ekoso e wo ye ga mu abatro mu especially me adom o tena be hia on the Freestyle Friday. You were guest to be all the way from Accra or about a journey show. No, and it's not China. Make a date with. Correction. No, a bar, a war, a trapba, a biensa, a tripomian sackers of data trete, a swarm. A brass son, so memu and some, I would try and some to for other Roma. What an aquadoya daje and some no was only mucroje. Diadika na esavata se waso etimu enchirimu ana yakete wese enya dodo bia ne sayo suntino diadika se boemu amagana fo nyina se ne doba oso nani eye Dr. Bawumia ntiafipinu ne aduonu enan okoto abana na waka ye de ani be kiremu ewo enkran bumpuni amrasib na ewo se wonum ekọ asetena mu se ede ne koba ye Electoral Commission na one musoso ejiremu ese omabọ modern amankrata bia savata wose na emu amanebo edapono so a yede enso eba besom wo na wei ene ensem ahodo a de amayen aboafo odi media network se menka nkira wo se home appliances na wo pede a eno de eyade se wadane ne ho dwumadie no enso so eba so wo busumi ya mu na ahoboa be na waya wudi Asia dwumadie yi sanse dwumadie yi ebeye bodiani kotwa wisi ede ahunu na moanso wase ade boa wo no ye de aboa mo se de se na efata kase boatwaguo no magi brand bi na afima chechere no mam enso so ede ama book live na YouTube live ni nyina no eye Ahenkan 93.3 FM na obeseche na ose emonani akohoma no ebi obetimi do adwenche no so de afa 0533898915 053389 apno fafa so na efa ebatam tan afi petakrafa yiwasum ensem no nkyeremu ni fiti ase se de ensem trafo de suma ame me de bo awura wasum ama kwa eno eye Western North region na ne eso ese wonu na nado dan kwa akufado woni na bedeche Dr. Bawumia wamonam MPP amanyokuo eso ebesom oman konko Ghana no waso amos gi afiefie mu akufado de anim kan no wamabọ modene ede nioma awoduo bi ede agugu akwan so a abuama oman ma no asetrem aye mmere no ne sayo so ntino ehu muo no so what's ne sayo so ntino ede anigye so ogidie se wabọ adwuma esombo sei no ne sayo so ntino wabesere free SHS no one day so asanso de abegu akwa so wabesere pa December 7 for no se wo kwa abato so a na wakai ato aba tabomia empempe esanse wofa papa yi de beka ne ho no enye anajuda suomo ebre biala obefre papa yi ese wonya ne mo ano wode ahomekeka sonko de gene so na wabanso a nimdie ode begu apono so no timi say yes nimdie pa dance ekyem se Bawumia de nimdie de okura biti Ghana fo hwe obi a wo and fear poly and not John Dramani Mahama obeba hebio ansani ato aba no ba mu bisa no Kumasi Brewery na wo Kumasi on your Guinness yes star beer they used to run 3 shifts in 24 hours there in the guye free Kumasi and hebio open 24-hour economy the over to went to me I see I feel now about the from we mistake in the development of Ghana not just a human be crown word of
enso so say 24 hour economy afide hu hia we eye zebuza Ghana ma Dramani Mahama na wode sansem ekoto dwa ewo atoye atifi mantamu na eja wasere so dia ma Dr. Bawumia Ghana ma awia entu ono de oye pamuka enrada na wasans ensamtwafo nhyiamudie dwumadie ni mu ono no wode to die senanka Ghana de shimama ewo edima mrasebedwa no ya ahihim ya ato aba atese hu behia se empanyfo etu wonom ho a womudi omudwumadie ensoso na nsempo firi mu yi ubowu sesemra sebedwa no womusi ginaye bia na obi soso afa kire nwa no atabiri edi akwakoma badwa kofo ni pakro de asem ne koye no munimde omune semra ento mu semra na so mu aka asem bi na so mu nu se asem na omaka no eni ebi mu etiri enya womu wakwan a omde fasuo no na ekoso obi tu wono ma na se ade bi kire na adwene pe anaso de kwa sendi bia wo de kwaye dai wase bi ko penje kire mu wo ho wase no ekasai efiri himfa na be kamera se badwa efo womu adwuma no eho eni die obuo na ya na wenso atiesim no atamato atwene wusi gina ya na we atamato atwene no eno ebema amanfo ahunu se wokura se wutumi na wo so na wom amamra se badwafo no ade ne ho aye nadwuma ne kwan so wadi sansem we etodwa no na chese ni nyina ne se ene watabiri eye mra se badwafie wonom nkomodie baako ede akwakoto Supreme Court se wo penchirechire mu na eye mra eno ana owura afenwoma ka ichemu se anu nanam subia ama eye speak nyoma ama nyoma ekonanim na nyoma ekonanim na emom nyaso mu de o masembe pia firi wo mo akasankasa efie na omo de akoba bi se omo kwa akopentiri mu na meyentie wa bra speaker wode nsemi ede edan eye nsamtwerefo. Despite these proceedings are initiated by some members of parliament, even leaders of parliament who ought to know better. Parliamentarians who are to be loyal to parliament rather than parliament. This might be FM. Na chesemra sebedwafo na etu omamana nti omwa zu de be Kingsford ba be di nsem bi eto so anu okirem se wode adesedie wei ekọ ede ama oman asandi bia kuba tan Supreme Court ba no dani orura Alexander Fenwoma Akan ensam no di tu mo na wogina so kura esi gina ye no won fa saa energy no saa nwoden na no nsem a ye friend se won fa saa nwoden na fa si gina ye e wo ho sanse saa mamra wei abedi eye asandi bia ho ebe na anu ye onu speaker efia da kro na Supreme pono so no say wo omodo omosane na nenam ho a enti ade na asie na asem bi bade a yetimi ehwe na soso enka speaker chem se etwetwe na so etuadi adesrade na wode ema eye oman asandi bia kubatan atemuafo omotete ensam no so si wasra wo mo a anwoden na omudi bu a eye wo mo ayaje omakunya firi obunsam no omfa sa anwoden so na adwe so ne se bese na watwedu mienu epe no eno eha adwene na mom ne wurafi ne wo se ebile bi baaya adechomo asen north wotimi hwe yemo no sabi oba eno mudi yi omo candidate na na enti wose etwetwe aso afi wi ye no krampo firi wonom a saa saafo yi wonom omo wo ba bi afranom se Central Coffee akpafo ene lolobi ewonom yi no wose wo mo bese de sabi ama super gugu ho ena Supreme Court akana no atum na mmom ten wose eno de saa ne de ohuni se na adwi mu ni nim de mu ba bi osu amamra na duru no enya de se etwa yie kura. This matter was granted to the case involving import for almost. The court cannot enjoin 4 members of parliament of Asen North their representation because of the issue of allegiance. The court cannot deny the constituents of SAL the sanctity of representation to the holding of a general election. It's in the constitution. Ahenkan Akan. I'm not kremu ebie no na yamra se sebadwafo de nyina etimi kodi ahyiamu na wonomo enso adwendwene enuama huduo bi a eho ehia beboa magana pipi mra sebadwafo na no ba no dani unumonyamfo Alexander Fenwoma Akan kam dia gosia kwa besoso onabo Alexander Fenwoma Akan wa hyese mra sebadwafo nkwa homegiem
na ebra ono no pemu ato ne nsa e de afra wo mo no wo mo sere no won hwe na animanimu ya mo san kwa asetena na enwoma bi wo sabi won mo mo nkrongi wo mo san kwa asetena eno na nam so ma speaker so anwohari mu oto ne nsa de frame na se badwafo nsa de ne omomre na omu nyina kosi nkunya na omo nto ato adwene eti ene no ebo be se anopa no so de kro ne de na NDC mrahye fo no so wonum so ebeba na omu nyina afi ase ato adwene ene wamote ho na no nwotwe abo MPP na nkono asembe nie no ndu kan MPP mrahye badwafo na no ma no ehwo no mokotena ye ena omotwe omunuanom eti naja obia so atelem twen se kase enti no enkomo kwa anoma ba mpo bia mufa anu otem se eya na chese ha sa okay de yetwe na no ndu ni mo ne yenhwe se fa no kura nto no mo na chese mente mo ase koso wo chese no no de akonim senka MPP na sebedwa dia kwa ka ozi sabe kwa mafre NDC na sebedwa adwene na kwa ma kyerɛkyerɛ mu so mu de yenuan bibi kura mu de ma yɛhwɛ yesu anasa komu na sebedwafo no wo mo mpanyufo oni nua ne wo mo omunya emrahye badwafo nanso so ade ba akofo no omunhia na room situation that in the unsolved 2 days as for colleagues to sign a petition asking us to come back and we show up here and there is nothing. That's terrible. Ene be na daje no beba na wo de nkrato ne ba no ye beba woni ho opanyina wote ne nkan ye ni de ma de sia wonum Western Tawia ena wote ne ma nkomo no ewoye pete obia nte ho ena fanso so nipa kakra bi abochenku ho ne mo no ena ochem se da bi se kura so no omosanso ewo anipa dodo anase mehye badwafo dodo bi a ewo so munya ansa na komodidie bi obeso mudi bia no omoso atimi adi ne se de se ne fa enye yi omutimi si gina ye bia ne sa yo sintino kon order wasanso atu eye de no sumu nkyerɛkyerɛmu ti wono speaker sanso atu ahyeda wai de aya na aye no o mapon abusuan Ahenkan FM Keda Fest eno aye dwumadi a Ahenkan 3.3 FM di aba botai ni nyina ne se kanea de wo so a onfa nhyɛ empase wuyi pie si wahu na atimi asren enti se wo mmofra ne mu saa eye asa ebi de eye anwensem ka ebi de eye empasele anase nsenkwaye si wahu edoso na yesase afiri baabi ye boaboa manoa ekọ eye dwumadie ni pomponso no akansie ni mu enti nipa du no nyakopɔ yɛ adoma November busumi ewo mne de toso aduonu miensa fimpinu ni aduonu enan ibesi eda memenda na achima boabo de background so wona adwumadie no ye de ba hyehyɛ so modan achima boabo Living Blood International School na afia boabo Presby na piem enso achima sane a asane Salvation School so emofred bi eka humu no ya wo se bibia kwa kama honam famu ni yese bomoden na beso yasene na yemfa dwumadie no enhyehyɛ so beso yasene na adekura wudi wudwa no yeso so yaje bosome baako ye de abon dawuro de amaw kama da no so dwumadie na ase no wa de adasidi aba 520 fun nti adano ampaya ebedwa odi media network enso adaroma wode home appliances ni bi e de aba wo se de na wuhia de beboa ma wani aka ofie de beboa ma efiade yo ayemre e de amawo ene wo daada se ye ball se ye dia se ye o se de ye ka ho so benya bi ahwe obetimi so anya futu ensam dwumadie bi ahwe e wo so na ni nyina timi ade na wuo mu so anwo
ti wonya air conditioner no abo frama nwunwunu fidie no bi de gas bo nnuane ho eban so ahu aduane bi wonom a woto a wuntimi nini nyinaa de ebeka no se wa mmɔ ho ba onya baabi ankora na ebese yennuama a aye fi no yetimi asi wa bra yensɛi ahoɔyɛ wa aduane no amu de hia ne eno apa na ano ya wo ayon ho ayon no aye fidie a si wasi atade na wi a wahata no bewu na afen so no ama atade nani ada ho to hya na obi ahu se weso ye guy enti de nyina ya nnuama hodo a nya blender ni bi wodi ese jene na apesa wo yama wodi agum wa connect amanyamodi tumi no pa na wa yama ade de ama se de opedi bia so ahu enti nnuama ne boofo esanso ye papa woto a unu hu de biara edda wodu ani kire mu achemodan kwantanum MTTD Ghana Police Service atanaye no wone no na edi 0539 500 514 na afei wone odi media network so twetwe enkomo yen anim na ye electoral commission na enrada wone atwetwe ni ani ntire kukudanfo a womani edi abatoɔ achi edi ahyiamu efa afimpinu ni adunu na electoral commission edi kanhye yembo se ekwan biara so obɛhwɛ sɛ abatoɔ yɛ kwakɔtue no pepepe yo ene afe kroje ebebra na abra no na afe wato ne nsa ede afrɛ wɔn mamani di abatoɔ achi ene amanyɔfoɔ no no masinkunya no ateche no mam ede akyerɛ wɔ mo sɛ de bɛyɛ ayɛ krade amanyokuo no enso so empanyufoɔ na wɔn so de ɔmani akɔhwɛ emu na ebi asɛkyimato bi ɛwɔ mu a na sensiesie bi a wɔsɛ kɔsoɔ no den adukoe mensa de to dwa ekyerɛ mu sɛ saa ɛyɛ voters register na wɔde ma wɔn no wei ɛyɛ deɛ wogidi ye sɛ enfumsuo bia enni ho kama na sɛ de wɔn hyɛ bɔ sɛ November bosome no na wɔtwe edikan ni mu a no wɔn bɛhwɛ aboa amso edisoɔ sɛ deɛ satan de ma wɔn a fata enso de bɛma sɛ deɛ sɛ na atimi enso aboa manuama atimi enso akɔ ɛyɛ enkan na enumuo no ahodo bia na ne nyinaa enso so no wɔbɛsrɛ ɛsɛ wɔ abro matu saa na mo wei a wɔn ɛma amanyokuo agodo ɔmade hyɛ pritumi ni nyinaa no wɔn ani di wɔn adwuma no. Namely, the political party present you with the final voters register for the 2024 to you and to the good people of Ghana. Today, voters register for the 2024. This presentation will be made to you before the 8th, which signifies the end of the highest provisional voters register. The Commission needs to note that all the issues have been resolved, and as we speak, we have no further issues regarding the final voters register for the 2024. Commission is so emuono wanamutua wonum enso etimi etuo sede beya abatoɔ nkrata no ya twetwedin wo bibibia so IPAC meeting ase na wode sansem wei enso eto eye edwa ma yemfo yani enkyere mu ewo asene akroso asene manso akroso na mu abato mpirima etimi atu anamo bi a eno beboa ma maburu won masetrem enso etimi aye mrede ama wo mo wo kyerem ese ohwe asene mabuna nyame anim nukure ni yese ye no bekɔ nyina no eya na eja gisenso asene wo mu onwo yenkɔ ne saa keke eno enti no na omuhia eye enso asene ebeboa ama adwuma a wonum epɛ no omatimi enso aye ne sɛ gese na efata eno nti wo kyerɛ sɛ ubowram ewo achema sane e maburu ni binim wo doma omani abre ane eba no fashion design ni se ya omo ya ade pa ebi so titru ema no etiri yo enso ya ade a esi omani so ebi mo susu se de eba na nyamoden adwuma ti mrase badwani etimi ehwe ya okeka ne nsa sika yakere onya ye no ena ode akototo mfidie bi a wogidie se wode mbi na eyeda okuada November bosom de to so ensia fimpinu ni adweno enan ena mrase badwani wone na aban krach omode enuama no ekoma asane mabunu a womo enso aniabre esua eye adwuma ebi mo so kura apon wo mo ho womo bo mo nsem pa ona aboa ya adio pa ona abu be di biemo ene echesenya asem ketwa ona bo George Kwame Abunya no asom eye asaneman ene afei eye enkroto agodo a ehye na abato mpesua no enso so ase nyina onyankopon se abane de omaye krado so beto defo a nipa obetimi akwakosu ade a kyere no wonfiri wa ba mu a obede atimi akonanim
etu omoto ama oluwa no omeso mo ebeto ama eye Dr. Baumia so na etimi aboa ma mpanyufo abienu eye asene esiebo yamane boni eye ochiame kwadwodako anim Yemeka no say nyame nhyira no ase bebre. The MP na yama de ye da na ase bebre nyame nhyira no. Wama ye hu say ye pon ye ho a ye ada machines a ye de be si amia. Ontu abane mo olu wa MP. When nyame ya say sabena 30 million we ya bisco be fashion. In fact, bi anya nkoso. Oh, empa obetua ye ka nyame adrom enen so hwede ye hu oboa youth no. Yesre ye ka say ye onabo MP nyakopon nhyira no. Wasene Yemeka ne say da MP na se o ma me so menya machine a mekin da adwuma eni ska kakra gu moto emi nhira ne pa onsa eka niema agodo a onabo eye George Kwame Abuaje oluwa mra sebedwani de ma na wasan so akomra sebedwa mu biem ai sanse obodwuma pa de opa de sida na ba bia madwuma mefo adwenkyere ento aso mfama wai na SMS na miwei na vida de minimu na anasi we foforo ma vida memin de minimu no etiefo di nyina so ye cheche bu nyina se nya wo so a ma vida fashions and design kafra ma vida fashion and boutique eno so ba bia wo no wa mi ma mia ti ye se ye wa wezu se Oluwa onye serious o onye serious ye wa asani o fasigi wachi ani se panyira wayi mframabo ne unfi yen wo se adra bato so de odimrika akototo nuama de bre youth no se yen ndai ya ne dai amsome ka kwen